on fama ti ono emna meto ane dwumadie so ye wurai ekwaje na home no ne bia wo hwe senka breso a ye besan di ne dwumadie ama no nanso se bosome miansa ne de toso miansa e mfinsia mpinu ne aduonu ba akomu ena krata afoforo efri na na asante bedi otu ho wono na ye trotropho ede mo mampani akache bae se samne de ne dwumadie a wo die se auditor general no ya je efri nsem kura na kwadu a wo mde bo no nyina se papai ono ye kohwe ni date of birth a ase na nsakraye bi wo enini mfie mu ti wo mugidi ye se emfie a wo so bia die e wa ba adwuma mu no ne bre enso aso nti won konkogina home na e ka ho bi esan se ye de adwuma ma na de ena no so adwuma no be hye on sa so odia bibie ni wa betimi akanti papai ojaye adwuma no e de to ho a samri wonya auditor general enso ebio na no eno ababonten de ababetudwa se abra wo free ho ben fie miensani no emfa ho ene nkrata dodo a watworo se bia opani na katua se no na emum wakona ho migie kura mu a entitlement wase de ma no ene eye na boso mi akatua bia ka mu e ko se nyini na ne nsaka no wase ni nyina e boachi bidin wa bompanimfu abo wo ka se ene wo de fa o se kira fra krata fa ha no pepem samna ye kasai ye wura chese ne nsa enso enkaye ne no ena samre de isan se asem no enkoye emfa ma no no kwantimi tra ho emfa ense no hunti no amasemi ababonten amanse trofo atibia aka ho bie amene di nsemi ebabonten ti ebinom te ye de omu kanyina ne se sa na te na de ye wura asem wo kan no kradia eni aban no o mane na monitor na papai ni sika bia akamu anase abani ntua ebepem sabre no onfa na de man san se dwaini bia atwo konkokra aka se nakatua enso ese no ebusuafo ye to akase ne so ewo ensem fufromu na panimpan wodo ene kasa edema rent control department ewura Emmanuel Hove Posu papa wodi atudwa ye wo twem se National Rental Assistance Scheme ye enei aba ebe so Ghana for asene sabia Ghana timemu ne biada ya waso so be ha dan ye wonu betimi aba obesia no onye sika dia ha dan ne bia tenemu mu asomadwo wo no wonu mo kama Ghana for atise bosia ne de ma no nye se bia de ma ya de che da bia mfa nche ena bosia no nso no ya de ma wo a obetua hu nsi hu hebo bupan edumienu 12% ya ebre mu no wonu agi a wonu ebechem ebi be kwa ban ni mum na scheme no nso no wonu nsanso atwumi aka wonu de wo se sika ya no oba be dada no oba kira dada na oba kira sabia beboa ma adwuma no atimi agina hodom enti se bia woda na okwa han no woje bosia 1000 Ghana cedis a ka hunu se obetua nsi hu 12% na atimi aboa ye manuama so atumi akwankan a owura Posu edi sansemi atudwa na wotwiremu agakran se stadium sanhye ya o mapa ho ntumai worum afia se mantam mako enum worum pilot o hodom ahye eno eye enkramantam asante mantam atoe mantam epoe mantam buru mantam ena afo epoe mantam ni mu ena worum ebeye sa dwumadie wo hodom ahye se ebefa efadia na se mantam ka ya aka ni nyina nom worum etetremu ede akọ na wakasi su dua ya wo twiremu se wa ebia ye utirimu poso behind dan abosome obetia be 1500 Ghana cedis a month no wo dia won ka ho won qualify sense wo sika dada no akwa han sa da na je sa fe no say na wutua aban won timi entua entini say de da hodo no na National Rental Assistance Scheme enra da na hontuma pa ekoso ya mampani be de twira kasa wo say nam sa kwan no so Ghana ni bia da ya wadi efrinfin hyedu nwotwe ekọ ya wo national ID ni bie ya de obetimi qualify no akwa je bosia na boye e ma so atumi dan atenemo owura Emmanuel Hove Posu wodi nchemu ne eba no sei na wotwiremu. You go and identify the property, you apply based on the eligibility criteria. If you pass through, the scheme official will go and look at the place and ascertain that is the rightful owner who is the landlord. Let's just say somebody can post us and then be negotiating with the prospective tenant and then we'll go and pay the money and then the person will run away. Later the rightful owner will come and say that. So the scheme will go and verify, do all the checks and make sure the person you are going to pay the money to is the rightful landlord. Then the duration will pay directly to the landlord.
landlord whilst you've also applied. We also make sure we check that your repayment will come. So in this case, the scheme is between the landlord and the tenant. The tenant will come and apply. The scheme will go before the landlord and tell him that, no, I'm coming to pay 1 year. So it's not the landlord who is demanding. First, you have to be a Ghanaian. Secondly, you have to be above 18 years. You have to owe a bank account or mobile money account because your verification will be done. And then your monthly rent should not exceed 30% of your income. So if it's a year's month rent advance, we calculate that if we accumulate all your salary for the year, the rent should not exceed 30%. Ora Emmanuel Hove Posu na wakasa yi a wachechwe mu no enti mu a wani da se ebia se ye ne hyehyɛ ba aba ne bɛbɔ mu obi aha dan atena mu ono ye kyese bosia ne de onsa betumi akabi nanso ne ye mfa nkyɛw ɛna se sika no nso no ɛyade a aba no de ogina ntam ogope dan ne ba na wono ankasa ban no scheme no wonom ahwɛ akwakotwa edan ne ka na afi wonom ahatitete ne kakra firi wonom ye de obeji bia no 12% wonom besi ho ama wotwa e de aka ho a wonom di nkyeremu saa aba na ekopie mu ewo ma activity man temu ewo Ghana memo a abusuakuo bi enso wo ho a ye frɛ wo mo brefo na eno na betodwa sɛ ye bepie mu ewo asante mantam ha sɛ wo mo enso ewo ha bi na mebunu ko ehina wo mu Chief Ebulai Ewudu ena woni yensen training obofo Michael Abonkomo na wode atonanim sɛ wo tune manfo efo ne titru mebunu a wo mu efri na busua mu so mu ani na hopa sanse idura bato so asabe ye de mebunu dodo no a ene din se hunu wo Ghana memo a na wiye ye no enkofa ne mapapa bia enso ema Ghana memo ti wakirem dia todwa se ne manfo a wo no mo kuma se krodua ma no otuo mu foso mu ani na hote saboa wo se ne betimi aboa na obi mfa ne tefa ne takubi enso emre wo seje na ebia kodia rukasa mame se ne betimi aboa na metimi adi nkonim abato di ntro ne ne ekeka ka ho nyina enso emu na yewurai oni yen century ni wo mu ebompu ne mpu e kuma se eye cultural center eho na odi afuture enam yen century ni so na odi akọ edi amana de hia wo mu atubata from activity mantemu abepie kuma se krodioma Chief Ebulai Ewudu sei enwoto anani disem enso eso ye misra ye youth no se enche bia na abato time no aso bo se o mawura ye zongo no na ade ate na ye de ye youth na ye nim se o mbegina ye chi da ache no na o mu de mu ye adwuma emfata na ntokwa hunu ne normal emfata sa normal na ye sra youth ni senka sa obia nwono no ho eduru ho no obia nyi no ho free sa normal ye sra wo mo o mu nyi o mu free amanyofo no a o mu de o mu ye adwuma emfata no na o mu hwe adwuma bebo nda ache ne normal esa wo ya ebema ye nsusu ya banyam because all the time we say obi ekwakoye normal enya na obebodi na ezongodi na ade ade ena nya omo so nkwa yo nkofo bi so ho a omo zongodi na ono kro other traps kura na no use zongodi de ye normal enya de be sra omo se sa normal na omo yo omo so ntu omo emfrim na obia na no obia pesumje ti yesra asunje ma Ghana ne youth no nyina eni ayi Chief Ebulai Ewudu no dia futuo eko ama ne manfo a wo mu from activity abepie mu asante mantem ha so mu ni na ho te se aboa wo ewo abra ye bekọ abato enso emu ye nyina so e na yintwa ye ho nya aboa fo nkrato e ba bekọ ama no ne akofa ha onsem e de abesom mo What's wedding easy? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima were you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, were you hospital? Sister, where I imagine that few hours to my wedding. No, Monsieur Semo, whom I yeshepe. Linketa was Mikunia. My husband is sick. Hey, Jamo Tornado. Never seen no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance. No one. Up ambulance. You it's not a bicycle. Hey, no, nothing from Kakabo. No, kick. Many my wedding gonna me make up Nina. Sometimes nearest farmers. So wanna meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No me now. One chair. No tornado. Never seen no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance. No one. Up ambulance. It's not a bicycle. No, nothing from Kakabo. No, kick. Many my wedding gonna me make up Nina.
Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. So one meji Lufat. Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na one chair. Mukuno china nenadi. A brand pa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want so day. No donna. Man no ye donne. Indeed, woman malaria and to them. Lufat. A malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesa edede inkratoi ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyijifo na namaji Hamedi sano. Doctor Amagashi na me kamfo de amount. Ya de eya etunya de ote Hamaka sano de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a. Ya nyinati me maso hwe huna ji atum se. Doctor Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de. Na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa Chinyenti ne kuma bwanso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje Hamedi or the trokunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi akira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotwe risa me hunu santamu me die bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakọpẹ yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabia me emfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda doctor Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani Magashi a ene ehu amaga hoho fa wani che makro ani police house nhwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edikosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wa mami ho adwiri Rose, Frekitra ni video man ne bisasa ayefro no hihye no asisen. Bra, wo so abremu. Tanya manko ne kwaware ebre. Oyiri we die sa otiwa ni hwe ne pa. Ni di machi so papa. Aka 2 days pe na wedding ye dru so. Na hwe G-Code relief tablets ibinom na ho nto wontem. Watimi ama iri wedding case. I don't know. Cold relief. Cold relief. Pepo so no kokoko. Etimi a wankitenkete. Uchimu yo dududu. Ana hwene mu so ne su ana so hwene mu asi. Cold relief. Ebe relief wo ama ho ato wontem so. Cold relief. Semansia wa enkambetio oba we mu sa so mo jam hako. Awari so. Don't know. Ubenya cold relief for pharmacy bi eben wo mu. Etufonko Tobinco Limited Kumasi Sports Stadium echi. YF Brono no so. Telephone 051 38966. Cold relief. A relief mentam so. Ebusuafo ya mamunyina akwaba eha eye agyenkwa 101.9 kasa fidie so yetwa ensam no so na mono ne ensam ene de etwa so yekwa kopiem e Britain manimo amane bo efiri honom eba ekirema enei oman no efa waruma to won agumontre so kire se senior sitire mo aye den no waruma nka so mutire ho aye yi wo mo yibone entro mo bekasa amampanifo hu ne atwemu bia sabe ya wonu makatua ntumu ni ahokyere mo namuo no wonu betimi aye hu bibi wo kire nipa ene wote wo hungu montri so bi eya chechefo me kire teachers sanso ena civil servants eka ho train drivers ena afa university lecturers wonu nyina na aka bomuo yomo e kire se akatua ne sese epagem ena afa condition of service no so no empanimfo hwe no mdutu ni nyina eyie ma wonu esanse wo kire mo ene inflation no kwa na ekoso nenso wo makatua de kamie se ba bi agina no ewiawia ne nan ase enti wo chese ene nipa be ye empem ahasa ne akire ene na wuku wate wo hungu montene so ye ne nyina mu TUC abekasa ye wo chese se ne ti bia no eye no kre na so do ne kirem e wo England ena afa Wales eye ade achechefo no wo no ti wo hungu montene so no wo bu kurakura placards ahodo ene ma twetwo mu nsem aguso a wo no ayo ye kire san so no man ne mufuo bi e chese wo ye amu ye ase ne san
na nipa bi ya won mo ta kyerɛkyerɛfo ne temamufo bi akyire no ɛne ɛkyerɛ a won mo kɔ adwuma nyina mo tete mo kasim wo mo nsidie na nso no mo de aban ɛna ɛbɔ no pe wo to nwoma akyere na mo ba ban ma wo mo kakra na mo nsa so kyerɛ sɛ ɛno ano no yɛ tamachi mo nkonko manim mo nko na mo mpere hwehwɛ de mo pɛ saa no mo mo vim saa so mo ntonkɔ so a esan sɛ asetena no ayɛ dem saa nso na bi nso kyerɛ sɛ wo ya mo yɛ asɛ ne sɛ asɛ ne sa ban nya mo dai esan sɛ covid-19 yade ba yɛ nyinaa yɛ hunu bi anim de twemo suku adan tutum na kyɛ sɛ obi anko suku train drivers amo kan train na mo nkonkotwi esan sɛ kwani abadie na nkoso saa enti adenti na ni nyinaa mu munya kakra mu nso mu saa na nkaja Montiasie, na banon shanto tunyama brepam no nyama ye yi ananka eni ye di amamo na nso nyina mu no eyade a etimamufo no ekire se asetene mo ayeden asetene ne mo ayeden papa panze sedie worum afiase mo ekire se kosi se abano no mbesi nkonwa na ne omo hwehwe no wayama wo mo no enya do mbeko mo nwuma so akɔyɛ adwuma de aboa ɔman ne bio for tablet ne suspension ɛwɔ dwaman so ɛyɛ tridie yade ɛdropa so nya bi etufia ɛbɛboa na apam no abra wababo promo so owura ufie samde wo nyina ne se mpanifo no bi ena nkwala enso enum bie brosto bia ubowura na obusalu fata wonsa enso beka bi na ndoso popa no de KO opposite Murum Castle eho na benya bi baby a ona bia wo hwehwe bi no Frezelo 541268721 enso eso na ye ko Amagashi Spiritual and Herbal Clinic doctor say yade be na etete wo yade be na edi wani bra na hwe ye no wontu yade na se defe ema wo ye honoma ni yade na se sunsum yade se honoma ni yade bi ti se stroke yade o sanwodwe yade ayemkro yade anampo no ensawe na ade hye bi atomu ntentan ebi na wanya how e wo kidney ne ho anase asthma hye bi na etete wo ni nyina no wo se oba obeboa hwa no e de ama wo ye nubra ne hahameya no akeka bom de beka wo ama ayaresa ayewo dia safe wo de ne yesunsum yade se bi yesunsum awade ebia ne siga wokɔ na wo fie se mutuo nanso obi te so ma muntu sunsum mu duabɔ ne ekeka ho awo mu nsam ne nyina yesunsum no wo de be no so no ogina bible osem ya so empaebɔ ne akwankyera hododo betutu ase ma fa hudi ayewo dia hwe doctor kyira kwan wo so me macro akani police house wo ne police house na edi enhwe ni mu so me kaso nso prison junction wo ne prison canteen na eben we adwuma fidwoda ekosimi menda na wa 0547 044307 ofran penifo bejo so ebi amre bi atwam retare na wa wo de poma na bua nipa ba ko pe obetimi aboa wo mo afa ntoma pefra eye fofo no grozi ne spiritual herbal center e wo pechi number 2 boase kwantempon so de wasi ade bia edunya e wo abrabo mu se e ya waresem sikasem asasesem gold bi e hyefie yentimintu na ne awukiri kura ne se obi abu kwase a wosikasem mu ene ententem so akwam bia so beji wa ade ama wo frɛ no e wo 0540245167 and 0550154438 so na me kan for skin city laboratorium e dia ma asafo ni kyerem ho no man na yemwo nsese radio no e ma sayefo do wanim dwabo bi da wanim ayia bedinto eye dian kone nsese radio e beboa ma radio na toso twentwem na hana radio ye mo no mokwa se ne odi anitie bia no na ade na manu ti bo ho kasese die na wo so na mo enkofo ahwew asanso ahwew bio enye nku bia na etisrafo ni kyerem e was skin city ne ma nku papa ne fasra radio no so ne nso be stretch marks ni ne be free radio nani upenkyeremu bia na wafre 0248936297 offer penufo bejo so afe na me kan for priority insurance e de amount ya tena ye e wo so me matter junction ha yi a soro ha ya na behu na kira kwan na wo se anka ncho se nipa de wo ho no abomodin asa wo be pensi echi ba se be a ho kire ba to renchem e ba onho enka edwam esan se ne yemfie ni ntu nipa so eno ane se wo anka sa bo ho ban ti wo ba ban dia na wo do ho akwakoto priority insurance for so wo no be bo ma bibia konkan e de amount insurance ahodo betimi aye bi de friend third party be ye bi comprehensive ni ne keka hu na onya pade no bo ho ba ye be bo ye pa bomodian so be hwe mo kira kwa isanse de bia da wo ye adwuma empo memenda wo ye adwuma mesro wona tena kase ne de asafo branch na wonom ewo tobinko abronsan ni mu na obaswa me hanso so ba bia ademfa fam wo yi a na abehu akira kwan mesro frɛ 0244378896 ofran penifo bejo so amafo adwenkyerɛ brave lion ewo yamwase eno se eye no kre na adodanko Akufo-Addo chop nko a eno ne busuafo e koma wo mo na nya wo mu ye no enye
Jambole Baba Ramwase and was Sami Jamfi one ham na NPP amanyuko de bosia cry koba no mwababidi wunde womunyasa mahama beba teacher constitution and was say NDC amanyuko munkam wano ntum na de aban no beye bia no kwan bia so moni nso samuye ni ya ka 2016 ya ntoaba alfa entumo we adwenhyira hodo amanfo ede abanti ye de besia na ya sori nkonwa so aboafo ebo ye nchidom kasie mu obafo Michael ena ensemi oboa no ede emaye no no aso de bo ye nchidom ha Rashid Akin the writer ewa ha wodi en eko YouTube eni Facebook sanso na Sandra etwetwe messages ahodo no ede emaye asomfo age brena kasie nchemu ye de somwo me nana amaboachoa meneme wofa BRETUO BOAKYEWAAH TWUMASI Mandela ya de bunyina